Abusana penso ama wache ama wo akwaba enne ye October bosome ne de toso aduonu nan na wo twidwumadi ano penso so yesim konya ye de ebro channel so wo hwen ebo Adum TV sanso tienka Asempa 94.7 FM dwumadi channel so de free Adum TV studios ewo 355 Fanofa Street Kokomlemle ewo Enkran Hamidin the Chief Jerry Forsen Yami Aduma 7 December se ne yenye animu no Ghana ya hoboa akoto aba na Ghana Police Service at the 4,488 hotspots ya ka hotspots ha na se emiamia wo mabɔ na nikam se anhwɛ na abato obre no basabasayo esi ho be the breakdown no at the ebema wo sanso na National Commission on Small Arms and Light Weapons enso so dia tudwa se ye keka kɔ abato obre yi mu no ɛho akonya se o man ban bɔ ho nsɛm yebemiem already yen konkoto aba no kra no na sen yete kwan a armed robbers wo mo de etuo edi wo manfo enya yebeka ya na sen ya Fantiman member of parliament honorable Ekokwansa Hayford nipa bonfo yi ekotu nutuo ma yeka sei wahwere ne nkwa na enti eho akohia se yehwe saa niemen enche bia na yebeka ya tema port etuo beye 436 empenifo ACZ tuo no kwan ya omofo aso krabro ni befre no reconcile adi sie 20 footer container no emu na container ntade ne bags ne mpaboa ne ade ehyehiem ena omuhwehwe mu akohu sa atuo no ye bisa se tuo no kwan be ne fa so ebewura wo manyin nipa bonfo no so kwan be no omofa so enya sa atuo me che armed robbers already former president John Dramani Mahama edi atudwa se abato yi ni sunsu anso no se ankoyi a womun jintum professor we won't accept the results of a flawed election sasemi ayasem kese pa anapay ye hwe arms in the hands of the people etu a ye ekodi ankorankro bi ensem a emfa embrakwan so because ye ka ebusia o hwe tu a armed robbers wo mu use a enye tuketwa sophisticated weapons ena wo mu eyusu kwan be na wo mu fa so enya anapay yesim konya do hwiri mienu eda yanimi na fei ya dwendwene ho kwan ya ebefa so ne ehunu saa ohawi ne pomasibre empo ansa na yakwa koto aba abato ne mu ne abato no echi midini bio the Chief Jerry Forsen na ochi dwumadie eso enie amoache amoakwa aba